Makancho say Campo Media and Koma Yino, Ebeko Wankasa, Nabwa, Ghana man. Eluti, ya na ye bedin komo ye kapɛ na wa wo hwɛ wa dina kusi sa wan na ni bedin komo wa wonim dada sɛ opanyin kɛse a ɔkyerɛkyerɛ yɛn ɔka nsɛm yɛ ɛbɔ ɔman no ɛnyɛ ɔpanyin bi a yɛne yɛ papa yɛade nyinaa ɔbɔ Siki ɛna nso yɛn sa kan na yɛne ni bedin komo na yɛn komo twetwe mu no yɛ bedin komo pii na yɛ bɛ hyɛaseɛ afiri ɛyɛ Offinso efiri sɛ ɛhɔ ɛna ne nti efiri na yɛ hyɛaseɛ ne ahwɛ firi sɛ Offinsohene nana wiafia kenten ɔtɔɔyɛ no ɛho nsensɛm a aba efiri hyɛaseɛ bɛpem saa bere baabi aduro ɛne nea menhyia ɛyɛ afa ho ɔbɔ mu akɔ aba ya aja na ho yɛ nyame adu bibia bɔkɔ yɛde awurade ase afi nso yɛ akɔ ebe yɛ o afiri yɛ secretary ya ɛdɛ ya ɛbi ɛdɛ sɛ ɛdɛ ɛkɔ because efie bi ɛbaayɛ no debi a ɛkɔ n'anim inside it nti saa na ɛyɛ sɛ ewiase yɛ but Jesus Christ ɔbaa wiase a ɔno ne deɛ ɛyɛ soronko nipa na sɛ nipa ahyia ɛna ɔbaayɛ no ɔno koraa ɔbɛdi mfie bi kɔɛ asabiri obiara wɔ wiase bi anim da Yesu yɛde wo no obiara nim nneɛma a ɔbɛyɛ yɛ no sɛ yɛtia yɛtena tetɛ ɛsɛ obiara mu nti bie ne deɛ saa no bɛkɔbɛnu mebinam so bi hɔ na mebrɛ aso nam so mkɔ sɛ yɛbɛkɔ 31st night adwensakyerɛ bi aba anaasɛ yɛwum dada na ano ana wo mu a 31st night deɛ nyameanda ro ma yɛbɛkɔ no fɛfɛɛfɛ ama yɛfiri mu asa akɔ because ebinom afa de sɛ ɛberɛ no a meka sɛ ɛberɛ no aso no ɛyɛ kwasiada na ade akye do ada ɛyɛ first na mihu yes I know that we are all doing it yeah one year for the na mama you see emu 2024 you bet me akosi 2024 December bra ye bebo ho ba bedin komo na ansa na no me pesa ye dwintwin se bi ho free say Offinsohene na na wiafe akenten nana na me fa kransie na free say otoye ye akunya no so betoye no ensensem na to osi nya ne oba betena na akunya kese ye so emu nsam na epi ye nana oba pani na ahima Offinso ye hwe se de odi nipa akọ na manhyia ye nana otufo te kokoso osi ye odi na brɛ no onsam fata waka sra no nana Offinsohene osi no ano de bɛkɔ ɛno no wakom waka ho de ade no yɛbɛda ase asana no na ke fashion ɔno na ya ɔmame atade na ke fashion ɔno mama atade na koda hebati ɔso na no bia no wama ti a isu ɔno ɛno na yɛ wakoma ho na ya sɛ be ya energy mo so na wo so na ke fashion ɔma ɔfa sɛ ɔno ɔfa ne fa ɔwɔ ɛwisi HM so yɛ nyaso ɔno no we no hebati ni yɛ no champion ukoso bia mo bi wum na ono na champion obreni bi se de be ya benya hoden bia na ntia fa party bia e fa wi e clear ni pa obrefo wa olu se le to adu ni ya ya omo enti megidi sese the boys akan eno na mana hode ada wu no TV so radio so wo konkan no obakuma se ni nyina no eye 13 no na mana hode nti wo so ko ba bia drugstore pharmacy be dia boku bia no kwa won sabeke bonu bia ebebo ama won so nya ho data transit clear system no detoxify nipadua no mafi bia hye nipadua no no afim na won so nya ho data transit na ekope bi wo so atare se de osiasisi no wo kwa na ke fashion opensisi kama sha Offinso sensem bia esi Offinso sensem bia baby mi blemu ohina wo blemu na wiafe akenten wo wuko otoso miensa na on de ere na ko blemu no so ni wo wuko di tia bi blemu ne se wan tutu na chi
wantoto n'akyi bibia mu ɛno nti ɛna ama ne kyerɛ yɛ basa ɔno kura ne nti ahensɛm baako ɛda hɔ a nipa ewu mu nti nanka fi nso esi akonnwa a ɛyɛ diin bi nso akonnwa ntɔkwa nim ɛsoso ne brɛ so ɛna akɔfa program aba a akɔmu ewese yɛ akɔmu nyere a wɔfi nso ofiri mu bɛtɔ sɛ ɛlɛ nipa baako atɔ ɛntumi esi ɛna ɔde kɔɔ yɛ. Oka baabi a ya etutwitwe baa mu ayɛ bɔ ya bɔ obi tu hɔ ya o ma ru yɛ ro abutuna yɛ nsi saa here no okay ɛda hɔ ni nyinaa mbere mu saa dada no ɛdeɛ na ma obi mu because on the side akua na atɔ na ɛde obi besi na mmeranteɛ di akyire akɔtwitwio ne se kae suban a ne kuta no no ne nyɛ suban papa na okuta suban papa na osi kwan sɛ abusua no yi wɔn mu adeɛ a na ɔno mpɛ no a otumi ka kyerɛ sɛ ba mo mfa wo yi ma deɛ ɛbɛmena yɛ saa de sɛ akonnwa no asɛm yɛ abɛɛka no wɔn ɛyɛ obi a nyansani nimdeɛfoɔ anaa nokorɛgyini ɛna timi ɛka asɛm no amɛɛka no akonnwa si a ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ hɔ ɛne tumi ne yɛde si akonnwa tumi o ne yɛde yɛ akonnwa ho asɛm enti sɛ woyɛ mfomsoɔ ɛwɔ amammerɛ no mu a tumi bɛba bɛgye akonnwa no firi sɛ tam biara sɛ fi nso akonnwa tɔ a na wafrɛ ne fɛkutirefoɔ a wofiri mu sɛ ɔmo ansa no mu de obi bɛba n'anim no ɔmo bɛyi n'asotire na wɔnhu nipa no enti sɛ wɔn di nipa no ba a anaasɛ wɔn bɛka kyerɛ no a na wɔsi kwan no sɛdeɛ bɛyɛ a sikasɛm no ɔbɛbɛ deɛ ne sika mu duro no ansa na ɔde akɔ hɔ enti sɛ wɔn a ɔfata na sɛ osika mu nyɛ dura wɔyi wɔsi nkyɛn ɛno nti deɛ wɔka nyinaa ne sɛ na ɔbɛyɛ si akwan ɔbrɛ a na ɔte asɛm na wɔsɛ nka ɔde amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ adwuma nti na ɔfa nyɛ adwuma enti ɛba bɛsi so a ɛbrɛ a ɔkɔɔ yie no tumi na bɛdi ɔhemaa ho nti abusuapanyini ɛbɛdi gaatoa na ɔde nipa no akɔma ɔhemaa na ɔhemaa agyina to nti wohwɛ deɛ ɔmo yɛyɛ no a na ɛyɛ ne kwan so a nipa no firi mu no yɛ no a ɔmo bɛsi akonnwa no abusuapanyin de obi kɔɔ yɛ n'ahemaa gyee no ɔde ne kyerɛ ne mpanyinfoɔ gyee no ɔmo de ne baayɛ no ɛna tumi wura ɛsi nsɛm a ɛwɔ sɛ nipa wɔ mu no yɛnka nwiae anaasɛ ɔmo ka bi to so ɛno yɛn woka no bɛdwuma wobɛtumi anya amanneɛ enti saa nipa no ɔmo mpɛ no enti otumfoɔ kaa sɛ ɔmpɛ nipa wei na seeni wɔ no hɔ no ti kɔ ne kɔ yi di hyia nkasa ɛbra na wei ɔnyɛ de hyɛ kronkron a ɔte na yɛmfa ne sɛ nea wokan ɛyɛ yɛ nana wiafɛ kɛntɛn yɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔkɔɔ ne kra akyi no ɔhema a ɔte ase ɛmfa amammerɛ ne amanneɛ sɛ wɔ sɛ otumfoɔ aka kyerɛ no waka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ fa nea ɔyɛ de hyɛ kronkron mmra ɛbɛpem nnɛ ɔsɛ wɔn pɛ sɛ wɔn nsɛ nipa no ɛyɛ wura keke safo ɔno ano pɛ sɛ ɔde ne kɔ na deɛ ɔwɔ yɛ a yɛ ne yɛ a wɔn a wɔte ase nso yɛ ne yɛ deɛ wɔn ne sɛ sika nkwan na ntumi ntɔ na wɔte ase sika bɛtumi atɔ na ba sɛ wɔbɛwu di a yɛde sika biara bɛwura mu a na sɛ ɛba sɛ wɔwura ɛyɛ deɛ wɔn ne sɛ ɔhemaa ɛyɛ nana
Offinsohene say wanya the minimum no ne say onye obi a sebe wo ya basabasa na su sika esai enipa sika menipa adwene etimi dane bizeni ba na odene ba ya sia penu a nka foforo na ezo ko yiye de edeba the nam say enipa no a oyi no ba e no bibi a piem wo honti otimi nyi foforo ba esanse se akonwesie ba wei etreska wei treska obu on ma fa de kura ne nya adwuma odi de ni sika be do so e na e keke sapon de no sa wo hwɛ mu a sanya Offinsohene ba ko no free mu no a ɔne ne be pre akuna bra wo be di no a kare keke sapon ko bia bi so free so ɛna akonwa so ɛyɛ akonkɔde ase na adi akonwa no free sɛ me yɛ wo me a menya mi fie bebrebe nyina akonkɔde ase fo no ho ana ɛna ne ɔso ade kɔ ahyire do ɔde kɔ ahyire mu a ɛso hwɛ mu ye yesu obi a no na betra akonwa tu ne ba ya ye bɔ no kɔ adu no musa kɔ machi no musa mra himfie hɔ na mo bedi nkomo ni enfam trasi ni enkyerɛkyerɛ mu niema mu yɛ do ɔnyɛ niema ni nyina de tibika akokɔ nto bedi ti ya niema ni nyina no a ye wura beti maka no badwum mo but okura ewo mu de ɔbaka akyerɛ nti waka no kura no akyerɛ mo so sɛ de ɛwɔ mo bible no ɛka sɛ maka de yɛ akyerɛ oni baba etu ɔmo kɔɔ no instead sɛ ɔmo ba yi ebe sise nipa no ɔkɔɛ no wanti bi ansese nipa no ɔmo sa ba bi o ne ka kyerɛ ɔmo bi o so ɔmo sa ankɔ ɛso ɔhima aso yare ye wura kyerɛkyerɛ ni nyina mu sɛ yade o yade nyina woni bi tia o yare enti sɛ wa fa nipa ama akonwa ɔde ade hyɛ bɛba bɛgyina ɔno wayi nia now most annoying cry was in the say omo kwatra Offinso aye press conference yeah akonwa adihye ena wo musuo makonwa ye yiri de bra mu a ena mo maka se mo fere yes na mo betra ho no mo se mo ya press conference obi ho no oba ho be o kasa wo press conference na se ani pakro no wo be wura mu no na sa akonwa no o mehu ana mo koye press conference na mo koye mo nim se amamre mu no mo di gu ye wura ho fiana ana musa ko biu mo kwaye no wasa tu mu acheda yesi abusumani ye kodum prensa sabre no aso se eza kombi aso no hima etimi nya boduro e ka sese ya ye bi enti yentimi tikeke tianchai me very powerful nye dey enko want to me why you say one dey ni all kan and one what they call esa say eniema awura mu no sikasam no awura mu no ama sika no epese gitumi no efa na ehun behia se wo se ne ba bia ga na atwi ye di sika sesa amamre sika de adabili ka kan se sika san asesa niema bebre
ati owuo ɛna wontumi ka nkyerɛ ɔbɔfo owuo bɔfo sɛ jisika na yɛrɛ ne kɔ ne ka kyerɛ awurade sɛ ɛyɛ kakra mɛba ɛno deɛ ni wɔ saa eti sika deɛ sisa nneɛma bebree nti woduru fi nso ɔnom no a wotumi sɛ mmeranteɛ no bi tae keke sapo akyi ɛnyɛ biribiara ntra wankyɛ kurom hɔ ɔmu nim no ɛyɛ te ɛna ɔma te sesei na ɛɛkɔ so akonnwa so nyɛ saa ne yɛdi no so amammerɛ no baabi ɛda no ɔmfa nto hɔ deɛ a woyɛ dɛn ɛbɛfiri atɔ ɛtumi blame ne nyinaa no memfa ma obiara sɛ naima nso bɛ wabere mu Offinsohene deɛ nyame ato ne sa fɛ me sei naima nso ɔno ɔte ase ɔtoto nneɛma ɛsɛ ɔde sika asesa amamre wogyiri sɛ yɛ because menhyia kasa akokoduro so yɛwura ɔpem so wakasa akokoduro so sɛ deɛ ɔmo yɛ nyina wɔ ho ɛnantwi ɔmo tɔhyɛ fɔm ne deɛ wo bie yɛ bia wo ho nanso sɛ no naima ɔse wɔn deɛ nyɛ wɔnya sina bi mu pɔ no ɛno na ɔbɛyɛ abi wo ti saa asɛm wo yɛ a ɛnhaw ɛno na mekyerɛ sɛ na naima na seesei no nsɛm nyinaa gu so last press conference bi ɔmo yɛ ayifie ɛwɔ abaayɛ aba ɔso awie university onye adwuma mehwɛ no a nam sere yɛ time no ɛyɛ fɔmfo ɛna ne yɛkɔ ɛsoso yɛmfeɛ ni ato abae no so sɛ abae no bɛyɛ adwuma nyɛ dɛ ɛma yɛ yɛmfeɛ ni ato ɔhene bi sɛ ɔhene bi bɛyɛ adwuma ɛma yɛ na ɛyɛnkɔfo adwuma wa nkɔfo wɔyɛ ɛyɛ mepama ɔhene deɛ sɛ wɔbɛdi a mehu sɛ ɔhene bi sɛ meyɛ campaign sɛ medi hena mebɛyɛ adwuma medi adwuma afɔ mote hɔ ɛdeka nsɛm a sɛbi ɛne amammerɛ mfa ɛne amammerɛ bɔ abira mote hɔ ɛna mokeka so enti akonnwa wɔ yɛ a yɛhemaa no wɔamfa ne ho awura mu bia no ɛbɛyɛ ɛkam bi abɛtɔ kuro no so awɔ ɔne otumfo ntɛm enti bi deɛ before it's too late koraa no ɛyɛ sɛ ɔba otumfo anim wɔbɛpa kyerɛw sɛ mewura deɛ woyɛ biara meta w'akyi ɛfiri sɛ woyɛ w'ade sɛ bia sika nti wontumi nkasa a ɛbɛda hɔ ɛbɛda hɔ ama nkyirima abɛto akonnwa na yɛ asoro akonnwa mímí ti abɛkasa bi yɛ asoro ani enipa no a ɔbɛba abɛdi akonnwa no ekyia mi ne eti bi mepɛ nipa kronkron na ɔmo di adeɛ no akonnwa no a yɛ wɔn sie no enipa a ɔha yɛ sɛ ɔmo ti bi di o yɛ wɔ de ɔne keke sapɔ ne nyinaa pere ɛbere baako no kwantawia ne nua panyin ɛne ne na pere ɛnɛ ɔno wɔ hɔ bi ɔpere ti owura pere sɛ wɔdi anim firi tete a na ɔde Offinsohene ne koraa egu so a nsɛm bi na ɔbɔ Offinsohene kɔ ɛne ade a akonnwa no wɔn bɛtumi di wɔayɛ wadi sɛ ɔmfo bi akɔ ɔpɛ sɛ keke sapɔ no ani ti betimi no saa Offinso akonnwa no a wɔn di ho agorɔ saa a wɔn sɛsɛyi otumfo ayi ɔbɛ mo de nipa no bɛgyina hɔ bɛt mama na wayɛ n'adwene no ayɛ dɛ awie bi kɔ ɔka kyerɛ mo kɔbae mo antimi ayɛ biribiara nti wowɔ hema no wodi hɔ sɛ wowɔ hɔ a wode ɔbɛbu sa sɛ wode hyɛ no ɔmo de gyina hɔ hwan na ade ne ba waaba ani wo so wɔagyi obi anka sɛ sei wodeɛ ɛno ansɛ woma na deɛ a na yɛ bia ne sɛ adeɛ no a ɛkɔ so yɛwie a kɔɔto bi antimi nsisa no
biara ni wa menhyia kasa dia wobetumi asesa no ɛne nipa no a yɛyi no wɔni mamamrɛ dada ɔno no sɛ ɛyɛ ade abɔ mu yi saa akɔfoɔ mmienu abɔ mu di kwamtawia ne owura pɛsɛ no baako ɛde ne kɔɔyɛ a ka otumfoɔ koraa no onim wɔn mo yie eti nkanya adeɛ a wɔwɔ fam na bia kɔɔso panyin ɛno ɛbɛ ɛde aba ɛna ebebu sɛ wɔn nkyi ne ehu sɛ bi sisi so enipa a ɔno wɔne otumfoɔ ayɛ adwuma otumfoɔ nim no onim sɛ akonnwa no nea ɛwɔ hɔ no odi akonnwa na nyɛ yi eti wo nim sɛ wo deɛ baayɛ no yɛ kaa bi ma wana so eti bi no saa Offinso akonnwa no deɛ sɛdeɛ tie biara nipa no otumfoɔ yi no obiara ni Offinso a obetumi akɔ sɛ wɔkutie mu ɛyɛ na ɔmo nti nneɛma bi ase yɛsi sɛ iblatɔ woyɛ nipa bi a woyɛ ɔhene a ewie bi na owie bi wodi hene wɔ Offinso fale sɛ woyɛ kyidɔ fekutire no na adaa no wobɛduru ha no a yɛfrɛ wa wontumi ma direct ɛmɛkasa gye sɛ fekutire a ɛyɛ kyidɔ ɛna wode bɛfa wɔn so na afa kyame so da yɛaka wo asɛm ama wo eti sɛ Offinso a deɛ ɔte hɔ no mabɛtumi ayɛ odede bi a ɔyɛ dɛ ɔyɛ ɔsɛ ɔmo yɛ press conference no Offinso mpanyinfoɔ no ebetwa a wodwae sɛ ɔmo ɛnka ho sɛsɛ abusuapanyin no atakwabra akyirima abusuapanyin ɔno nso so no kure wɔ asɛm no mu ne sɛ keke suppose kan odi bi odi bi but wɔn mo sɛ ɛnyɛ dɛ ɛnfa didɛsɛ ni otumfoɔ yi no wagye atunta n'akyi wagye sɛ wɔn mo sɛ keke support deɛ no ɛnyɛ adeɛ bɛyɛ adwuma kyɛ takwabra akɔdi di otumfoɔ yi n'akyi wagye n'ato ama sese no yawada weye o ɛnɛ Saturday bi wa mɛmɛ na ne yawada ɛyɛ die ni wɔn wɔ so akyerɛ Offinso kɔ ɔbɛyi fɔ jesu wɔ apata mu wɔ so akyerɛ Offinso ɛyɛ ewura amoako so ɔno wodi akonnwa bi ɛwɔ otumfoɔ na na so ɛna ɔyɛ asona de si kronkron ɔyɛ obi fi biara ni ho biara ni ho na nka ɛnyɛ deɛ wɔn mu yɛ ɛde akɛɛma no hɔ nokura deɛ wɔ mu a na waka ɛsɛ bibi sɛn na ne yie mu a because ɔno no so ɔte akonnwa so da eti eti sɛ ɔbɛbi a ɔmɛpere akonnwa no yes so ɔmo starting nsɛm a yɛtu ɔhemafo a wɔntie ɛhɔ ɛna adwene no baa sɛ ɛsɛ asom mmienu na akɔwura mu na edua esi bi baabi akɔka no then ti sɛ no mepɛ sɛ mehu sɛ yɛhɛ press conference ɛkɔɔ so wɔ Offinso mpanimfoɔ kuku dam mpanimfoɔ pa ɛtena ase yɛ press conference sɛm wo kaa ne mu yɛ a na manhyia koraa wotwɛn sɛ na manhyia ka nsa no bɛyɛ press conference na ɛho bɛnyia sɛ saa mpanimfoɔ bi ɔmatifie de ho ɔmoyɛ press conference ɔdabi sɛ nyɛ nnipa nyinaa ne nyina ɔmhyɛ da nim nyansa saa because obi wɔ hɔ noma no wanyini but adwene nkora ne nsisi so nnipa bebree nyini a ɔma sɛm nsisi so ne ɛnyini no na amana sɛ musa anaasɛ ɛfiri ne nkora berem na abɛdu saa ɛfiri ne nkora berem nyansa asɛm wɔ makanda nyansa yɛde wo nipa ba yɛntumi ntam ɛmfa ma wo so ɔmo nti woyɛ wade sɛ o bi dɛm aba asase yi so mɛsua nyansa mepɛsɛ mu nyansa mepɛsɛ mu daa bi yɛde wo buku ne ho ahwan na musua ɛno deɛ buku yɛ nyinaa yɛsua bi ɛno deɛ yɛsua na emu nyansa yɛde wo nipa ba ɛwɔ asɛm aba yɛka
yɛmfa nyansa nimdeɛ ne ho nkoreba no yɛde wo edi amfa ani akokoduro sa wo kuku yedura bibie ni wa ɛbɛka sɛ okuku yedu so am eti mimi tie ya make say sɛ mi fifin so yes ɛnya ade a bisuro nipa bi awɔ fen so ebuo na me ma fen so mpanyin ko nyina bi ɛka akokoduro dia bi nsuro nipa bia ɔso fifin so ye wo kan atuma pɛs bi sɛ fiu sɛ wo hyɛ abrabɔ ase na wo di akokoduro saa ɛna abewie saa bre ya bi ti sɛ ɛdi kyɛ sɛ akokoduro nyansa nimdeɛ ɛne deɛ keka ho no yɛde wo yɛmfa nwa yiwu firi ti wuduru baabi na sɛlɛmfa ya ɛsɛ wo sesa ɛnyɛ mpaebɔ dabi saa ɛna wei nneɛma wei nkoyi ti ɛnyɛ den yɛde akokoduro ne abɛwo yɛmfa no wontumi mfa no wɔ asase so yɛmfa no yɛde wo a sɛ dɛn ɛbɛbɔ hɔ ɛma obi hu sɛ si mebe papa te aseɛ fei so ne ɔmu yɛ biribiaa ɔba mu pɛ asɛm no deɛ nokorɛ da no ɔmo de to hɔ deɛ ɛsɛ yɛyɛ obiaa tumi ka sɛ papa wɔ deɛ na asɛm a ɔka no wotumi sɛ deɛ waka no na ɛsi ɛfa sɛ sei ne wɔteɛ nti ɔka bibi si a nokorɛ na ɔde yɛ adwuma enti sɛ nnipa a ɔmpɛ nokorɛ no woka nokorɛ kyerɛ nokorɛ a ɛnokorɛ kɔtena baabi na ɔsu so ɔde aseɛ because kontompɔfoɔ no ano kɔyɛ dea ɔmo ma nokorɛ kɔsu ɛwɔ nkyɛn asɛm wei yɛanka kyerɛ Offinsohene a n'adwene bɛyɛ ne sɛ bi a otumfoɔ ɛhunahuna no ɛnyɛ saa de teɛ sika a apie akonnwa no mu no nipa no a ɔbɛdi akonnwa no a yɛsi ne ho ɛwɔ asɛm ɔwɔ sika eti ɔnneɛma a wadi ka ayɛ wɔ hɔ no so ɔho ama obiara hunu sɛ sika apie mu so ɔho adeɛ soso sɛ sika pie bibi mu na ba abɔnten a na ɔpiri na ɔyɛ ya kyɛ mu na kasa bi deɛ sɛ bɛrima ma yɛ mu deɛ bɛtumi ayɛ ara ma yɛ obiara du sɛ Kwame Nkrumah si so kɔbɔdu hyɛn na ɔnyɛ graduate ɛsoso ɔdiri di panyinaa kɔpɔm sɛ wɔn mu nyinaa deɛ firi wia wɔyɛ bi ama no anyɛ yɛ agya okeke ma ne ntira ne baabi because akonnwa no ɔntwa da bi adida ɛda sɛ keke deɛ no ba mu a ɛde asɛmankoma deɛ no bi bɛba ɛtututoɔ ɛbɛba mu ɛde ɛtututoɔ bɛba mu ɛno nso na manhyia mpɛ no ɛno na manhyia mpɛ enti mepɛ sɛ mehu sɛ wo sɛ yɛhwɛ sɛ sika sɛdeɛ woka sɛ sika pie mu a obusuapani agye di a yɛ ne wasaasa n'akyi ne sika yi saa bere oni wie ɔbɛkɔ anaa ɔbɛnde ɔhanom sika sɛ abusuapani di a ne nsa ka yɛ a woke sɛ buesei obi di sika bi brɛ mu sɛ mo nkyɛ na mo mo ano a wogye wo deɛ a wa a woyɛ nyansani no wode kɔtoɔ so ɔkyɛ aseɛ na watwɛn deɛ bɛsi akyi ɔba no nso bɛgyina adeɛ a na watam na adeɛ de aba no wɔamagye na ɔka sɛ wɔde kyɛ mo a afei no wahyɛ aseɛ so ɔkyɛ aseɛ nti wɔn mo a wɔn agyi no a wɔn ntumi nya nkɔ no ɛntumi nka sɛ sɛn ɛna mɛka no ɛne na kyikyina a twan so ɔmo nanso akonnwa ne ti sɛdeɛ tie biara no nipa ne ɔtumfoɔ yi no obiara ne fi so obɛtumi twam obiara ne fi so obɛtumi abɔ ɛnya fɛ so Ghana koraa Ghana nyinaa kɔɔto sɛ Offinsofoɔ ne na bɛka sɛ bi a wɔn ɛde kɔkɔ sɛ Offinsofoɔ kɔ akɔkɔ to a obiara ntumi yɛ dɛ ɛmfa nkɔkɔ eti akonnwa no a yɛyi aboakɔ no saa aboakɔ no odi bi a ɛyɛ yie eti a odi bi a ɛyɛ yie ne ti no woyɛ de dɛ a yɛyi na wi asɛm wei ɛda hɔ no nyɛ asɛm ketewa saa o dabi bi odi nti a ma bɛka saa no wohwɛ Offinso deɛ ɛwɔ sɛ nka odi ɔyɛ de sika yɛ sɛ nka odi a n'ahema ɛde keke sapo bi twɛ mu a ama wɔntumi anya akua no
Yeah, and then you ram one and one can one baby in Hono. If you ram one, something my mamma transfer a minute, sorry. Not to Kusaya, sign if you home, after you ever call. Or him, seven, or him, away, history, or the Bogu are piece of Yasso. Dive into the Bogu after the head of top, I will to know. Oh, okay. Or two for Energy. and I'm pinning. Said him, had one wow. I didn't know what to know. So, 80 say I could not say, where's I? Your brother say, You ram one, I want to say, 2 million or what so? I change on him, only I will be you. That may person was asking durable boss at this year now, as a woman, that's why I feel. Oh, my one sanka. I could be baby, you question could ask you about you. No, dear, the food from the as you hear ma. And can wrap your saying, and I did not want a dear community for many years. And now, should be a bit in a basan. Senia, you like a sound weekend. Send your TV on. I said, you know, Nakasa. Ye catch on say, baby, I pay for the cancer. Tia baby to piano. He said, Senka, or him man, 18 correct. Emma will do for Cassin Diego, and the grand way near one. Emma Akuna, Atania Pussy. Now, sir, the indeed to say, the Ohima ye, and the Mensia, or the Bonnie and the Mensia. For him, I need it. Saya, yada. So, our dear Yinina, Sana, or Hibia, and our or he may be and our Bapa Hibian, obey. His son say, Usaya, Usari, into the idea in one. Oh, Messia. In the Asia, we are still waiting for the door to pass. You're now, because Messia Casama, not often the or young Messia, near Ressa, you were Papa Nicola, dear by Messia, yes, Messia said, you see, you say, the answer the all kinds of young old body and India, and young could be any. Otu for no one can say. Or cock when you pay pan free mass. Yes, I know. When you bring now. Yes. What I say, 86 years or no, or him, what commenting a home. Me baby, I will cheese cat, and free me by some more, brand new one of the blow. Now, what this can be paid to be a free water. So, Siki baby anywhere on Pesca. But whom why did you scat say, baby, I will be away against Cadia. And you short by it. You are no, take a support, Cada baby, and then your mouth to come on, your mouth, why are man. Or better. Otum fast say, Otum Pwesi, and what I will. Sada, we imagine Yemi. And a sound to next year, as I said, we are away, I was a penny an hour, now, or Joe Missy, or the Bambi background. No, 2 4, and I know ye, 2 million, then I will be 2 million. I had the warrior. It's kind of the man, and you may be able to me every day. 2 4, what I put 2 million, I had what I say, into media. And I said, wow, you may make my kind of say, you see, I could run a so many us. When they have to tell them, that's so many because one and Asia, Sicano. But we actually can't tell them, maybe catch any place, maybe you say, can it be? Okay. I'm so penny Quabanata, and Ataquamano, or no, okay. So I say, Bonyabi, it's me, we can't play, says Capium, sir. It is saying, you're in our Yura. Or take Brawe, Brawe, woman son, or who let you into the other one. I said, you know, and that's all. When you say, only say him, please, not town or damn well, probably going much. And him for ya, or Momo to assassin was out on any other day. Some nobody need not from no 2 4, not from no 2 4. And now we are in a year about him one, yeah, we obey. It's not imagine one morning. Send him and Yadia, Obetima Fopi, as soon as I die, and Napa. They says Canoa, the PM can move. So I say, Tisca, and
ama na image adani mu enti di ade na wo ka di atwa to mabum maybe dia be kanu a kire Ghana for na say akonwa na otumfo ayi obi so obi ipa na oyi no where dey say enipa na oyi no where asuna ni po esuna ni pi enti odi akonwa no a eyi ena ofiri ahyirem ho akonwa no maybe tie say aye titinu a me na na di bi da oh okay wo mo di wo ayi suso mo di akona me na na adi bi da but ya lu yakona no esaye achiamidwa okay ye ni difference so ni kiame ye de no enye self so ni no ye yi na wi se de wo be ye yi na wi no na damfo no ana wo ni kwa na wi no abo kiame de bi ye de na ye wo ho a utimi ni obi mfiri abonti ebe prisi ye de no ti ene ne che ye nwako ti che ono mo asonafo na chiame no so asonafo ti ye nwako itimi duwe otimi di mani ye ti fe so mra ti ene meba ana so omuni mamamra omukosua mamre akonwa mi ma pribida makona dia fe so hire ye no nyina sika enti na meka je problem nyina no every person hire ana amna basa de biaka oba nti se 1 to 2 na tiye 1 to 2 we na ti basa say the boys or boys Siki wa kan das mo kan nyina no ye wo so hu se o kan okran ne se ono o se o tumura no atresi o wa mfi obi onim se de sitie onim de ekọ onim de eba wo bodin se sika ne piem no ebi kodi ha na de o na twimu da ho se sika we yeni ye de to ho na ho ba ase ma wa kwa afa se mi wura ti na miniye we de es we didi a eni obesaku o se de yeyi no odi hene o se fata onim amamre ne amane ena manhia mfikesiem yewura sase wura otumfo akasa okasa ebia ni din enti afutu ode ma mrante ne nse wo ya brante wo ya beba we nye tutwe nye ma enye abo ne sekan ya amamre kwan so ene edi afa edi konkotwe sekan yeba yakram etwe ho abasisia